ada something ni gina sayo mo ma jo mama mi wura no madam fosano no say tia me jamfi say ye kunkudin ne ye ma ne bae ne e ko no so nim hu bia me to ne nkra mo kan tell say tia me jamfi me say me to ne nkra say on fra IDP na obeso oku n'anim ase ade a wo ye no ye nye ho kra na say ni fia ne ba ha na police for abetwe ho achi ade a do dia mo ne ne aye ezu da ho nya akromfo ne gu da ho ade no efia ande san ne gina usai efia ande san ne gina usai obesai wa hawie asa na opatana se sebe mu se ye nyina ya gina tunto e san den ne ba ba be si suto wa amo bi abeto apetese obi aba be ye ne ope omo ne store na ba be ya asa wufo da bra na ensi da to mun kan tira GP se pamba so he ne chami dem fi se ne o ye ni ho wonyi ne ho firim da ha ya hemfie sase na odi ne ho abam no oni asase ye mpani akwa na peso ade ye fa so ye ni ho ye di kan no la da masisa ma passe ye ni ya ko ni kan da masa aha ye pampa so anyi fie tu for something ni wo fa ni mo na je fiku ni wo de na to ha se on pe aha tamam oba ye fie be na ni semba ku ni bi aba na ese ye mama so ti mu chirima no so motima chirim ama afufuro nyina ya hu se sebi ana pampa so hene oba ye no je asubie ana ho pe edi kan ifi a obetu ye pampa so anyi fie mufiri kwana no ba mu se pampa so school house na mu yo mu no kwasem yura ba ye sebi mu na botre nim die je numa oyeye nyina ma panya se bi fie ye ne dia enso enye den a obinya nkate boni bi egum ebi mu bo mu safo hene se bia mu ahimfie ye esi hoyi eye nana ofi so nana aye si apan autos mi no ono ena efiri so se osi fie osi wie ye no de jawo se wa ye nsamanse de ama wo sante ba kwase no emse bi pie mu da ekoba ye mi ba na potre ntobo ase wode ye sebi mu ono ana wo fa se ne sebi yura sante no bosumi a etwa mu reche ba yi nyina yura eyi firi ho ama wasi ni pi se efie ni fichiro na bontino pampa so hene na jan fi kuma ni otoso ni nsa ono no de ahye ne nsa aye ne dia efiri da ode no ode ni nsaye enyina aye ne dia emum prepare dia o che mu kina se ahemfie no na jan fi kuma ni na ne dia se bi ho ntutu ye bia nyina wohwe de ma se bi na wo faase enu achi ye toso mienu eni se ensase da ha nyina wi a medum be kwa mama kohwe eso hie ni bia was se bi na pampa so hene jisaya wo ye bia na ese wo de bia tena bia wo de no etena sie edem polisifoɔ sɛbi yaayɛ nti na wɔn ɛte hɔ wɔn baa sɛ wɔn bɛbɔ yɛ ho ba nti yɛn ni wɔn ni sɛbi kuta mi gyaa mi bia yamma wɔn baabi a wɔn teɛ na enum hɔ koraa no wɔn pere baa kakra sɛ wɔn si asɔre dan sɛbi yɛn nyinaa yɛyɛ akristofoɔ eti ne saa wɔn ti yɛ maa kwan na mpo ne hɔ ɛnyɛ wɔn hyɛ. Bia etwa dan mu hie nyina ye pampa so asase a pampa so hene wabo ne tiri mu po se obeye bibi de agya enchirima to wo butaye papa de wa se obeya ama pampa so man na ye enchirima edia na enu mu ho ya ante utabi anti chami yehu ye ne se ye se obi de kunkuli dikru
wabɛyɛ ntutuiɛ sɛ wɔde asɔ abɔ fam sɛ apolisifoɔ no mmra mesi adan wɔ hɔ sɛbea mu brɔno yi asase yi a yɛte so yi ɛyɛ pampa sɔ ne deɛ na wosan ne ho ɛkɔ kɔka sɛ sɛbea mu wokɔyɛ biribi a ɔno ɔnim ho maakye nti saa na ɔmfiri n'akyi mpo ɛkɔ yɛn nyinaa yɛwura hɔ fikɛsie mu nanso ne nyinaa mu no ne twa sɛ efie ha ɛna wɔn ba ɛnura ɛda polisi ɛtwitwo ɛne ntina ɛwɔ mu nyinaa ɛba ha sɛbi wɔn bɛbɔ abɛtiri sɛ sei ne saa ɛna teɛ yɛwura to wɔn no bo ase ekyirikyiri mu ɛma wɔn hunu sɛ sɛbea mu biribiara mɛtɔ ne pono so saa ne mpo sɛnkɛte saa wɔn na yɛ sɛ wɔn ma kwan na amanneɛ bi wɔ hɔ a yɛayɛ nanso ɔwɔ tirimupɔ a ɔpɛ sɛ wɔde saa bea no ɛdi saa adwuma no ne saa ho no nti no ɔma kwan sɛ yɛnyɛ biribi wɔ hɔ saa ɛnyɛ yie nyɛ boapayɔ sɛbea yɛ wɔn ano n'asase ɛsan sɛ wɔwɔ tirimupɔ sɛ wɔbɛyɛ biribi padeɛ ɛda nkyirima no nti saa dwumadie a wɔn pɛ so wɔn bɛdi ne deɛ ɔma ho kwan a yɛnyɛ yie yɛnim sɛ obiara kɔ no ɔwɔ sɛbi n'asɛm a wɔkɔka no wɔ abɔnten yɛpɛ sɛ mote yano asɛm sɛ sei ɛnyɛ boapayɔ sɛ asase no da hɔ a yɛne biribi adeyɛ na yɛsɛ yɛma apolisifoɔ nso ɛnyɛ biribi wɔ hɔ botaeɛ ɛwɔ hɔ a yɛde bɛyɛ ne saa ho nti ɛnora yɛde polisi panyin ne n'apamfo nyinaa fa ahyeɛ no so ma wɔn mmoa sɛbi nipa na ɔntumi nka nsɛm mu nyinaa ɛnso wɔn tiri ko hunu sɛ ɛyɛ tetetetete ne yɛde saa nadeɛ no yɛ ahyɛnsodeɛ ɛwɔ hɔ sɛ aha deɛ yɛde ama sɛbi polisifoɔ ha children's hospital ayaresabea kakra yɛ aka yi deɛ yɛde siesie efie sɛ bɛyɛ a nkyirima nso ba abɛto na pampa so ayɛ krabɛhwɛ na pampa so ayɛ krabɛhwɛ sɛbi efie a ɛwɔ mu a na meka ɛho asɛm ehia sɛbi siesie pii mu wie a ɛdɛm bɛkɔ rounds ama mahunu sɛdeɛ ɛno nso esi teɛ sɛbi mu baa yɛn mu hunu sɛ yɛsi biribi kora esi so a yɛhwɛ mu a ɛha adwene pii sɛ yɛahwɛ ada korokora a yɛte hɔ a na ɛdɛn agye boom ɛde amaneɛ abrɛ nipa ne nyinaa nso nkɔmmerɛ na yɛ nana yɛmfi kuma anim ɛna yɛbɛbɔ ne din ne saa ahono nti no yɛpɛ sɛ nsɛmtwerɛfoɔ mote asɛm no na mokyerɛ mu ma afoforɔ hu sɛ yɛdeɛ twobotwobo yi deɛ sɛbi nananom yɛmpɛ yɛwura koraa de adeɛ a wokyire mpo no mu saa ahono nti no moma afoforɔ nyinaa nte aseɛ sɛ polisifoɔ sɛ yɛ hwan yi o sɛ yɛ hwan yi o asase ɛda ɛdan yɛ akyi sɛbi wɔn kɔ so a ɛnyɛ yie ɛna ɛdan yi nso deɛ yɛwura santehene ɔde ama pampaso hene nti sɛ mote sɛ kyena obi kasa na ɔka biribi foforɔ a na nyɛ no kwan no na ɛnora polisi panyini ɛbaeɛ no nso no ɛboae ɛma sɛbi yɛnkuta ahodie no ɛkɔ kama paa ne nyinaa mu no na yɛ akɔyɛ sɛ efiri IGP na so yɛyɛ ɛna ɛba yɛwura sɛbi IGP wɔte wɔde ma wɔn mu ne nyinaa nti wɔpɛpa sɛ mprempren a nkɔmmɔdie bi a yɛ sɛ wɔne IGP interior minister edie ɛfa asase no ho na sɛbi yɛyɛ ɛbɛboa ɔman Ghana ɛne asanteman nyinaa no yɛbɛhwɛ na yɛayɛ saa ntotoyɛ no siesie anaa mprempren yi deɛ saa asase wei no sɛbi apolisifoɔ wɔn kɔ so a ɛnyɛ yie ɔpem sɛ yɛbɛyɛ ntotoyɛ a ɛwɔ fie nyinaa yɛwie saa siesie na sɛ na yɛfrɛ mu yi yɛsa bɛfrɛ mu no yɛde atom anim na sɛbi dwumadie bi a yɛsi yɛdi no wɔ ha a ɛbɛboa asanteman na ɛbɛboa Ghana man no yɛdi na ɛnɛ sɛbi yɛfrɛ mu a asɛm a da pono so a yɛpɛ sɛ wɔde kɔ abɔntene ma yɛ
mama bed paso second floor masality. Design we are since you try to pass about I'm aware the works in the back. Muno. Ah, Grammar, yeah, you could have it through. We are talking but Abaya, because the woman when you are moving, dim no, approve. We now want to once I see yes, What is it? Yes, it's no. one guy you have nobody. Is there a If you are seeing anyhow, I see any movie. Police for no. At the IBCC, actually, I'm not police for teaching. Yama police for no one is here. No police for dear. These are dynasty woman are quite better than a moon tea. No more fun sense as here that women are. You would be. Then so and this are. Chamua, you basically confirm nothing. And I'm going to do basis way a man the workers at Tinem. And to all we are quiet. No, I just said, that is walker. I police for a bet name. Police for the Tinem fear baby. Omuntia Wednesday in Pro, a map and pass in it. The mom and pass in it, no one was in the say. Omuti some more mine. Enti se o mon pies ka kura esum no so mbet na bonu ma so mai yen ko huna adan ni nyina wo ma paso a wo mu bebugu dan ni nyina esa fe de wo mu fa kura de ayo ma japa ni ko so de e de ma wo mu a ni esa ko nyano kura no ni mo nyamu na ni fo be so mo di fi ense ti odan my friend mo you no se ko ni de e be fa ma police you are catch the commander say IGP any interior minister and they say we may yes eduma no nti mesra mo nso se mutumi no mu kasa mo ma so nti se ho de enka wo mo muntu wo mo pese bedu baby na nsem die ni kwase isi sa presi fo no mo mbetwere yi o sisi o ma betwere ahim fi no sisi yedim to ndo so mutu ye no bi ha so ye na we abusan for da o de kan krata no de akọkere ni IGP no sa pepepe ho asem na ye de ye ka sa pepepe ho asem na ye ka mo ye mbese ntokwa bia be de bi ti wa ha e ba bi bia ka se ye si agira ha no mo ko na mo kotwa ada sante hini gina sayo efia ada sante hini gina usai efia ada sante hini gina usai obesai wa hawie asa na opatana se sebe mu se yenyina ya gina tunto e sante hini ne ma ba be si suto wa ha obi abeto abetese obi aba be ye no pe o mo de store na ba be ya asawufo da bra na ensi da tumu kan tira IGP se pamba so hini chami dem fi se ne o ye ni nye ho onyi ne ho firim da ha ya hemfie sase na odi ne ho aba mu oni asase ye penny akwa na person ade fa so ye ni ho mo ma jo mama miwura no madam fosa no se ntia me jamfi se ye kunkudi ne ye ma ne bae ne e ko no to onim hu bia me to ne nkra mo kan jere se ntia me jamfi me se
me to ne nkra se on fra IGP na obeso ogu n'anim ase ade a wo ye no ye nye ho kra mo ko ka sa asam ne kire ne mama ebia na dwamama ye wura mama onim hu bi na sa himfia ne ba ha na politifo abetwe ho achi ade a wo dia bone ne aye ezu da ho nya akromfo ne gu da ho ade no